Nyankopɔn ahyehyɛ sɛ ɔbaa ne bɛrima sɛ bɛrima bɛfiri n'agya fie no ne ho akɔfam ɔbaa no ɔma yɛ honam baako nanso sɛ wotu anamon bi na sɛ ɔbaa no anaa bɛrima no sɛ ɔma busua ɛmpene so a ɛdɛn na abɛyɛ ɛnɛ ɛyɛ adeɛ a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Majo. Yeah, Eda. Now I'm going to say. Oh, now go part of the empire. No straight. Yamado, Mammy. And then you do more afar. Oba and answer them. I will call you. Are you successful? So, now, Uncle, I know many of you say, obey it. No, but that's it. Asemo se opa ware na ebusua na wona ne waja se omo mpene so a eyedin ti na omo mpene so kane no na nka yenim se ye kwa ware a ka ya wofu mpo no ne dikan ekokko hwehwe ebusua nim se yare bi wo ho aware efi opa ware gina awo wo ho omo nsamwa e ka so bi nsawa je se onye konfo Sani omani nyina wofono na ekokwohwe se ebusua we ye ware mu ye ebi kra ho a ya to obusua ndi se ebusua we ye nkomo aware nti se wo kwa aware na wa wofo na ebusua nka se ye mpene a ewo sinti a omoso omo mpene omo ntimi mfiti preko nka se ye mpene ma onwa ntimi nko ade a esese oba na be ma me se wo kwa aware wo di ka mo mpan ene ya ware no yete dase abra ni yama ye kra so obi e ware nti won so ware obi wo chen no wa be ware agya wo ni nti esese se de ti bia wo ware ye fasa nkwa ware nti wo kwa ware na wo bitua wona ene wacha se efi ho ye nkwa esese wo tie efi so wo be wi asija so wo ti de me chi nti abusua edie ya ntwentwe ntimi nto obusua ntwene da se wo kɔware yire so paso a abusua ne ne ba wo o pa ko so ba fo nsina na abusua we abusua ate enti se wo koye bibi na abusua yi wo sitira wo se wutie ena yi wo abusua bi so wo a bi kra na tan kwa ne bi o mo tan ni pa no ebi a na abusua no mu nipa bi so ene abusua ne ba ebe ware pen etime obi kra ho a ma wo nti aye mojafra se okoware ho akama emwa nti me de empaye de sese dikan pa because nyamenya mfom soda ono ne direct tutu ya na monsi nti se obekwa aware na wabo mpaye yie na nyameno ama direction de ni se obusia besi kan na se basa se uti do ine easy said power for only yeah 5 years yes what now after the moment ama a droning you a free every some of our and be assembly and easy cry so no so dear to me to say me power there be any it is a be year a big cross so many assembly people not one on the dear amaso na ni so ade de wakasa tell so ni pen ti be ye investigation na se anamuntu bi wo kwa do ko busi no na makotu na entiase be ye adwuma na so se oye o investigation ya na wo se aye pa na omo penso a pa na omo pa wa asema na so ni oba no modom ho a obeye de kisa warje ne producer na eta wache adu akobia wa timi ko fa mo tin fi se ona ne ko aware ni nyina ni ma ware bebe a etimi ba sama be ma no kwa abonse ko fa na fo ni ara na se ngusi fe egosi bebe a asembe ba no afei na la yenya ebusua pipo no o se mi na mi ebusua ni o be friend se mi ko jano I'm really new. It's a basse. I was only saying, now, we have the emerald. Someone will to see that. Said it's a beer, it's not my
na moate mo ase no bi akopɛ another party if you say so me da se da ma se akoso agye emre na mo hwe mo jabi tv e de esom mo efiri kumase a ye tafo na ye grabata ebi wo Germany Frankfurt any UK abuchi be mo so fo pa akosi ene de mini dwuma de ebrɛ mo makra mo bye bye